Oh, and show the now. So flu. Sir? Yes. I don't kakra shade. Ah, Allah. Allah. Baba Sham. Ah. Yeah. Yeah. O sin komo adi asem. Ah, me da o ma me na o tete me sa. Na me bia pese one meku. Ade bia me pese me na okosen. Nni ankola ma abo am aso de ne ka hwe amonte. Hwe ne wa ye otre ho. O papa ma kasa se setri ehun hia kotwa. Papa we ama wa penso. We am me brand. Unu se me bonyo. Enyum to for do se no so ma twa. Sa na ka kire me Kofi Kinata wo bonyo ma ye rasta. Me nka de wo ye kire. Wa ye rasta. Waje duru. Nso me nje duru. Nti me ndi nkomo no. Ewe de anya bone. Se wo de unu se wi ase ne mama yunu pe na wa complain mi tiri mi ene e ma asem ame ye. Na mpese e ma asem ni nyina atotwa. Nti na se mi ne mu amako hu ababa wa kama. We de wo hu abun se ejawu. What you say? I feel na wakanya. Se me say me ye wi ha na aka mi tiri mi no de be ka ho asem. Nti ababa we de me pese ejanka wudi manim. Na se ne gain si me ye good ni. Eja me hu bi dawo. Say gain na maame. O ha girl no. Say o pese wo hu me. Ene mabusuafo. Cause me basi de bia na mafafo na matwen na me de na pii na obi oba tan so de wontumi ma ne ba ene obi a wonim no entu na monsa nti wo hage na me so me jige no na chense me le tu anim se ma me ne si opese wo hu me ne busuani bi ana me papa ne busuani na obedi manim nanka yakọ yo waka mate nenso ankese se wo de oba ne ba fie be kire me asa sana mi ma di ekire akọ nenso putogum ne fiegum ne nyina ekọ danse ba akọ ya nti no de waka mate nti da be na opese papa me de sisi akọ aye ready aye betumi akọ sisi ade mintimi nko nyame adoma ochina time ben because me anyway me will show be amekobo nonu by this time yeah nondu by this time de na maba nti emfa bebia anhye ochina mate mata de gu inside ho kone kusi na to so mame eno na china me de beko wati okay papa mate nanso me pese me frɛ rap na nanka o yes adman course me say me what time me share obi obo sai nza about 12:30 but one me share the traffic na yinti me frɛ na wayamo sai me nkomra e ba no wa wi bi mai na ko share ni me share me manager mate o ba no atwa yi ni bia be o me to kalipo abro papa me ha no medase so yo ba ma me pay sanyo maboni a nyina tu betwa me nya oba kwa hwe oba kra watimi ama me be atia hwe ni dom saa opese wale no kwa kwa DJ Bank Come yako pao. Tunko for uti pa so mbeba di. Omo beba ma. O so muti pa na mma ko be ya manko to me ni. Na me ni kase. Ina za fo ebi. Ma me pe kasa o. Oh. Ko ni pa me ni kasa o si o. Yeah, my win ti na me. Traffic ko kwa me there. Yeah, my win. Entina me do so kasa. Ya for me suwe. Entina me do so kasa. Ebetu. Baby. Alo Kofi. Ebetu na fi he. Na so be dey wa ha. Ana we house help ha. Me your house help. Me fi no no. Hey. Ana papa oni mi.
Hey, I logo fi. Ebetu. I logo fi. Ese kesia na oye. Wow. Hey, we are see home. World is like a globe. Trying to say ya ha na be see. Ebetu we dey fact. They say we are support pan say we fear. Ebetu ABB. Me ba brantie na o say won hu oba bi. Na me meja no nkwaje awale. Na me se me ba be hwe no na busuafo. Eno ntia na me na. Ah, na say fear de oba bi e no aka me baba ya no. Auntie aloko fi pa chese oba ni be ma wo. Me ba pa me na me wo. Ah, ina se oba ni dia. Ena na oba nso ni oba no nso. Sese. Oba no. O ko no. Tama wo dwane ja me no. We na na ehye machi ewradwo oni ni. Won. Ewradwo ni. Ewiase mema. Mo wa, mo nti wani hwa mo ma. Papa. Papa. O musuo ni enome a akofa abafia no se. Ebetu. Achemi. Bye. Mami. Minti asio. Hwe. Mama no do ayedi a wo ba ka chemi se mi ninja. Me bia mi tache ma akoduru a meti ase mami jai. Mama se na meku me hye me wa Komfo mewu o. Mewu. Eni Jimmy. Ba en ka se mi Jimmy en ka sanche. Papa. We nyina ye wo an sa. Ye fa ye hu. Menye sa papa. Pa jo mama ti mi hu na me fe ni baby as me fe ni me bra. Mami emba so eno kwan de emba so. Na mo Papa se mo nyam asem a mo nka mo asem. Na me de we me baby. There's no way I'm me nua bada. And the embassy Mon come asem. No, say hwani anymore. Mon come asem. Ya o twa fa me so. So waji wani so. So waji wani so. Wo dia sema be fi. Te say no me ani musuo na akofa be fi. Akofa mboti atiri nua be fi. Obe de akotu aso ama. Ohu mema na mu wa mu hwe mu ba no mo jana sawram no mo dwane agafie mu hwe nkola no se mo honim gwase a ato me halokofi misrɛ mu me mpɛsɛ bi betu obi a ɔhwe me misrɛ mu mu wa mu hwe mu ba wate ebetu jesi ye ni de U bisami na aka kire ana aspere na me macho nkola mu di musu abafie mu di onim bibi minim Komfo panyi bi me di nkola no bɛkɔ hɔ na wayi pae no de akata musu suati ne wo sampa wo sampa mi sesi fon ne wona na sense ewi ye kai ampa se utu adubone bi ka wa ana oto ball bodan so so sa ba wa so wo de misro ape boni chema wati oh me de acha onyaminti Minia. Sabi bru sabi nyado. We are simping for se kan ntina. E kan to. Me asama woka. No kureni ama na jimi kusa. Hwe se menya mensa papa bi a me kotwa bi na wo sa me no. Ho asem te sei. Na e ba ne sai kura. Asemu de jimi sem. Ye kai ampa yesu tu adubone a ebi kawa no saa so na auto bubabo dan a esa ba wa wo so wote no nsawe na o de kire obi so a ne aka ne nyina e behwe wo so na menim se me ana me ye me obi saa me ana me ye me ho me gay tete gay bi ebetu a me ne ne wo a me dwane gya no se wono na me ba no akofa me ba no na wadi se musu kase o oh na se ehwe mo ye wa wo ba wo me ba na se nuanu mienu edi mojafra na aka ne se enti no ma adwen ho ma e ma adwen se menim Komfo panyi bi nti anka me de o mekọ na we kura de nye Komfo sem asem ne nya aba na o de ogudo mo Komfo no kwa se de o ma fo mo se obebo mpa na pastre na na nti no de wo mo di no be nde o be reverse ana se de mo di no mu ni nkodi aka ne ebebo dabi wo mo nya asie anya asie wie e kwan a se mo fa so a mo yense se mo tete nkola ne ntem nti se ye de atete o mo ntem enti no se wo hwe ne se oba na so ade a yusu me ana fa baba wa ne mame o baba no mi yusu se de yusu me se fa baba no mame se de be ya wo ba no be fole mame a na anya bia no don kwa nkodi krache ne ho kozi se rantu a matwai
e wo se me nya de me de betwa me de be ya adwuma eti fa ba ne mame ne nsi so dansa obetra wo no ma nanim guase kase sei wonim sa ade asem wei ya asem kase pa boy hey me yonko ne na asem atome na me susu ho akire mama adwen a sa asem ho no we na aka akire me dabi o me nka ne bone o na nka ne bone me fa me ba ne ma sese dabi wo jimi na sese ntuo mo ntra na yenim owu a ye hwe nda wo ba enuanom bɛfa wo ho ne sɛ wadamfo ba bɛfa ayere ɛbɛfa aba ɛne anka wɔmfa ne saa mede ne bɛma wo de anka wɔmfa ne saa na sɛ wo ne menam nyinaa no wonni me ho adwene pa atua ɛdeɛ na wɔ ho yɛwerɛwerɛ wo ho apɛntoa hwee mma me ne wopɛ me nsa fa me ba ma wo ɛne ɛfa to tirim sɛ mema bloggers nso ablogge wo sɛ wo ama wo mma afefa wɔ mo ho me so ɛne so nim sɛ meyɛ kɔnkɔnsani sɛ ɔyɛ awe so nim sɛ meyɛ kɔnkɔnsa so ɔgye tum sɛ meyɛ kɔnkɔnsa yentwa so me nyanyo me no ba ne na me ntimi no ba ne na dabi me mpa de wo yentwa so me yentwa so ko we de misro asama sifie me no ba da ma keke na de ahoto abafie me no ba da ma wa eno no bone be na maye we de misro me no ba ne da ma wo no me no ntimi me ni pa bone ho wo nya ni pa bone na so misro mani ka me no mi no kwantem wo di tenia nim guasi aka me entino me kran ka papa na me ya asame no be beda enye nipa nyina na me meyi me yem no mo ba da wonim wo mo mpesa me no mo mada me mpesa me bubodin ama IGP afa me court ntia wonim wo mpesa me no mo mada na sabi me no na mo ye panyini wo msa me suade na so sede oni me nam se nua ohu asemo na wa boss me no nam se nua na nua so afa ne ba David nenye e moja asama wo kan ye no de kasa babuo enkwase asem na ya ne nipa bi ka ye moja ana nje wo ye kosia na sabi baby adru ne de mintimi nyi nua ne mame ho na se wa na okan ana ne se baby adru me be fa ba ntimi ye onua ye mfa ana de na me be ye no me sacrifice o wo de na me so wo de ntwa so ntwa so ayi me kwa si edu ho no se na de na ye no me ba no me nyi ni se obepini enimu bi sei enti no se no wo na se ohunu kwa no be mfa so enti me ne be kasa fai oti a fine wan ti asia yen kona de me de yi round 2 ni bi by na yen kochu ne ma bi o no mu a sabi me no me ye we nyina no ye wo na me ya aboa wo na me ka so bia na me ne me se me chi me ho papa je se o ya ma me kama o kama me ena ka ko se mi